Jesus. Imalia Pato, Ravanosia. We glorify your name, O Lord. We adore you, our Holy One. Iantiribosapa. Iakapapa, Ianterebosia. Uyo Yame. Hey, Uyo Yamia. Utiasi. Mire. Naosa. Osatra. Anabi Uyo Yamia. Utiasi. Mire. Naosa. Osatra. Utika from Yamia. Uyo Yamia. Oine. Utiasi. Mire. Naosa. Osatra. Namaribe. Uyo Yamia. Oine. Utiasi. Mire. Naosa. Osatra. Oyikasiasi uyo Yamia. Ere. Utiasi. Yesu. Osatra. Eti amasanyina bakutu. Oniya nani. Anabi amasanyina bakutu. Oniya
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, you're sorry, yes. We I thought I'm sorry, I'm saying around the panel. Yes. Like a cat and in our boom. You're finding young friend in idea, sorry, I'm a page and the Diana Cassia. And then you bring so a bread every set when your mini panel at Tennessee. Because I will your brain when your men crow for a city or model for. I saw 4 doors room. Now, so you want to come when you're couple him tassel. I rather there some Panama woman because a bread beer with generation behind or D4 any or summa for a rather somano. Now, I didn't turn it down. Anno. Now, okay, in Tassam Chong. It can count John chapter 3 now, verse 34 now. What say, dear when young coupon as somano, what come when young coupon actually? Hallelujah. Amen. Papa, or you are D4, or you are church for, or you are summa for. Na radiaman nim die nyansa e wona asemu na media misima nyu afidie ni free a sa utie yen sa wo hwe yen ba bibia wo de ye din na tie na ye kodru awie ya obeka se ampa mahia nyame nipa ni din ye Bishop Albert Saki Kwapon ebre ya bam ya papa kwa baba afidie so papa ya mo akwa baba afidie so anwumre aso for me Josu eburu nyame hia papa na mompo mo te say Onyame adom ye ho ye pa e da otumfo nyankopon ase e wone bambo ne hweso papa ode adom yense ene den so ode yenkwa no akyeye hallelujah Amen. ma me fa sa akwenya nso na menchia sida awa hwefo de sida awa tiefo nyina me mamu nyina eburu na mechia mo na menem sa mo hoje Yankopon enhyira mo semre bia mo sai mo bre ne mo adaje mo data na mo de follow sida hour na mrebia no bobom se mo ne yebom na yankamfo awrade de kese no yes Lord de mrebia me kan cha mo se mo ntintim na ma mo hihim mo nkoso wo som adwuma no mo na yenim sa ye bre no enye kwade biara da hallelujah Amen. And then you may so far phone no na fro obi na obi so fro obi na ka chere say onyame soma fo no onyame akwa no one ne tim ni nyina abedu na waba no pabre so say obema nyame aye nyame na wo susu a o hwe no utie no me no mi no so ya ye nyame emma na link na mrebia me catch was say ya fa smartphone no na share link no e ya log in like some page you know na share link no ma foforo hwe bi afoforo ntie bi emfaso de wo mu so o kan Daniel chapter 12 na wase na ba nwuma no be hyen na wona otimi dan ni papi kotre ni mu no o be hyen se da pem ensroma ento wo share link no na obi hwe ye na obi tie ye na osakira wo share link no wona watwen sa okra no ede no ama awrade Nyankopon hallelujah Amen. na answer na no ye beko space na so na wana owo YouTube TikTok wanso so a owo Facebook no ya makakra akwaba yentime mom nyina din na mrebebu wa se ye mo ni din mrebia ya ye ka cho sa o share link na wia na o like page na e ya fa o comment mbra na o de o commerce ba na o di no twa no ho sa ate no na yetimi ehu na yetimi achiaw nyame hirawo asofo mama yenko space na somra Bishop Bacho say hwe Facebook wono ma eye Ruta Samoa ejina so Ochre Gladys Nancy Afriye na najasi wa Emmanuel J Melwin ayeyi Gifty Mensa Mercy J Juliet Mensa Hanamafo Elizabeth Manu Ena Benes Ofori na najasi wa Ma Rose
enso gyina so Patrick Osei Akoto enso gyina so sa enso na ye wo yenuaba Benis Japan enso gyina so any pina okeka ho any tabo ampom nyina any yesom of Facebook no so nyame sha me to aso ewo YouTube no so Cecilia Kunadu any yesom YouTube no so Felicia Antwiwa Edu Cecilia Angelina Fokuo Safo Samara Bena J Portia Osei Suzy Danso Anthony Opoku Insuraba Zinabu Amadu Rose Apia Rose Ajekum Hega Amwa Asantewa Krobia Victor Ado ene Ohema Dufie ewo YouTube no so a ene enumre omone yesom Sanso ane bowa TikTok onso a abna aje ni yesom California Mama Aisha Dauda Michael Akuyam Ponsan Najat Comfort Amwakon any pina so any yen some ewo TikTok more like some page no more like more share Emma afoforo and so and follow mon farm comments so emra na mobeye inshira amen and na enwumre sida awa ye bad ye de bra hwefo na etiefo nyina ne se hefa na ye na gya na mo nyankopon no wo na de entia ye bisa hwefo na etiefo se where is the God of our fathers they say onyame a wa hye yen bo se orempa yen na orenyaw yen nyame a wa hye yen bo se oni ma dwunu kra odwunu wo ye ho enye musuo de na obema ye ye papa ni enidaso onyame oka na Isaiah chapter 49 or says obatan a Oma ne bakokwa no fo mpuru be fe ne ma ono ewrade nyankopon ne remfi yen na adenti na sese owo kra adenti na yade no edoso sa ene ye generation no ni penyini nchebio yade no doso dodo ekabo no doso adentia ni pentimi ni wo bre so aba nyame na wa hye ye boso ye nsa na dwuma so no be hira nyame no wa fa he eno na ye ba na ya hwehwe twere sem no mo na ya hwehwe se de na tetefo no yo ya onya ahome ma won kra onya nyini che odi won breso wa ba nyame sa won ya no wa na ye breso de yare no eku nipa dodo ese nipa dodo nipa esi apene nipa di abene nipa edi awerho nipa esu nipa twa adwo adentia na ye bad ye ka kira hwefo ne atiefo nyina ne se nyame asema nyame ma ya ponuntia if say generation ye wo mu eye 21st century ye say asode ne de ye beko empire no de ye bebo nyame asem de ye betie anso say ye de asem no be ye adwuma no ye asem tiefo arefifo na emom say ye be ye asem no yofo de ye say asem no ye nya asem no yofo eno so ne ye how ni ya mande no enti wose ye tete atempo no ba bibi okwampa na da no na ye mfa so na ye benya ahome e de ama ye kra se na onyame asem ka ni Jeremiah ngomanum enu nti ye ba ye fa twere sem no mu na ye de atoto ya brabo ho na de atoto tete no ho de na nipa bi yo ya nyame bo mo ho ban na de na nipa bi yo ya onya haw ne wa mane na we no tresem nyame de ato ho sene be ya menu mienu ya ne be da ye ho so na ya twe ye ho afri ni yo ya entre ne no yo ya enya ho hallelujah amen na bosome yi nyame asema me de ahwefo ne tiefo eche na wotwe nyina no eye wages of sin and as a payment of sin bone aketua bone aketia hallelujah amen ene nipa edi bone a nipa nwene ho se bone aketua bi wo ho nipa edi bone a nipa ewre fi se ase nyankopon kura ni ho osofo bi di bone a de ba ni tim se e ma hwe ye na amamra no chemia police chemia ya de mebetum anso so no nipa edi bone dia nipa nwene ho se onyankopon na
ɔsoro ne asase yɛ ne deɛ no otua bɔne ka ɛfiri sɛ Galatians chapter 6 verse 7 and 8 sɛ ɔse ma deɛ bɛn ma ɔndaadaa ma onipa bi anaadaa ma ɔsɔfo bi anaadaa ma ɔhene bi anaadaa ma wadamfo anaadaa ma ɔhema bi anaadaa ma odiifo bi anaadaa na onyankopɔn no wɔnsi na atwetwe ɛfiri sɛ deɛ nipa guo biara nipa bɛyi ɛnti sɛ nipa deɛ woguo ɛno na wobɛtwa deɛ a sɛ wogu a ɛyɛ gu aba papa na wotwa watwa aba papa ɛnti na wɔtwe yɛ no ka bɔne ho asɛm ɛne n'akatua na yɛkyerɛ nipa bi a odi bɔne na wonya wɔ n'akatua nti ɛnɛ yɛde bibibiara kɔhyɛ borɔnsam ɛna bibibiara yɛ borɔnsam ɛna bibibiara yɛ busuabɔne ɛna bibibiara yɛ obi na ɛyɛ nipa anso nipa mfomsoɔ no deɛ nipa akata so tete no yɛ maame mu wɔ ntoma bi a ɔsɔfo no ɔmo taif efra pa maame no a mo tie me kyiakyia mo mema mo nyinaa adwo anwummerɛ yi na ɔmo ntoma no baako din yɛ kata wo deɛ so ɔsɔfo kata wo deɛ so ɛne mpanyimfo na pɛ saa ntoma no na mpanyimfo tete na ɔmo ntoma no nyinaa no yɛ kutia hallelujah amen na kyerɛ sɛ nipa edi bɔne aso nipa kata ne mfomsoɔ no so ɛna nipa de ne nsa ɛkyerɛ obi so enti amane bi ato nipa na nipa se ɛyɛ borɔnsam ɛyɛ nipa bi na ɛyɛ nipa menka sɛ borɔnsam ni hɔ menka sɛ borɔnsam nyɛ adwuma yɛ borɔnsam yɛ adwuma papa yɛhwɛ kwan a borɔnsam de yɛ bɛburu no yɛ youth no ɛfa so bɛburu no borɔnsam srɛ wɔ sɛ Yesu ama bɛɛ 5 years to come ɔsɔfo na nyame mu buru na adɔ yɛ anso nipa so a yɛ mɛburu no asɛm bɛba ebi na ma sɛ deɛ ebi mfɛlɛ wɔ ho bio ebi abɔ ɔmo ho adagya na ɔmo nam yɛhwɛ mmarima no bi ti ɔmo yɛ obiara ɔsɔfo deɛ ɛkɔ soɔ no ɔmo deɛ wura nyame fie o anyɔntufo mu nyinaa ɔmo deɛ wura na ɔsɔfo wokɔ ne bebree a ɔbɛgya asɔre na ahyɛ wo ɛna wo so ɔsɔfo wontimi nyɛ dɛn wontimi nto nnwom no enti woka no kora no akyerɛ nipa no so wɔnsa kyerɛ enti ɔse waka deɛ yɛ akyerɛ onipa sɛ fa asɛm no nante na yɛ kronkron ma Awurade ɔse asɛm no nyinaa wie ne sɛ gye Awurade Nyankopɔn de bɛn na di ne mmara nsɛm so wani nipa nyinaa sɛdeɛ na ne yɛɔyɛ nyinaa ne nyinaa bɛpie ɛwɔ atemmom nti wɔ sɛ yɛka nokorɛ kyerɛ nipa no nti Onyankopɔn no ankasa sɛ onipa ba mɛde papa ne bɔne asi w'anim na mɛ Nyankopɔn deɛ mehyɛ wo sɛ yɛ papa na nya ahome ɛma wo kra enti na wɔtwe yɛ no ka sɛ bɔne bi a nipa yɛ biara nipa nya so akatua enti obi hwɛ yɛn obi tie yɛn woyɛ sɔfoɔ kwan a wode nyame ɛma nyame asɔre fa soɔ no Nyankopɔn bɛtua wo so ka sɛ papa na woyɛ a wobɛnya so akatua papa ɛyɛ bɔne ne sika pɛ ne adufudie pɛ ɛna wonam so a ɛno so nyame bɛtua wo so ka asɔre mpanyimfoɔ ehemfo ehema kwan a wode kuro no nam soɔ wotɔn asase ma nipa mmiɛnsa ɛnan asase baako fa hyɛ wo tim sɛ wobɛnya so akatua na akatua nipa bebree esusu sɛ eternity wo yɛwu akyi ɛnkyɛ saa yɛwɔ akatua a yɛnya no asase so ɛna ɛwɔ akatua a yɛnya no yɛwuo no akyi enti yɛba wo kɔkɔ yɛbɔ kɔkɔ ɔsɔfo kwan a nipa bi ɛde nipa nam soɔ ɔsɔfoɔ sɛ ne sikasɛm ho sɛ ayɛ dɛn obi kɔ adwuma afei abɔ no du kwakɔ afei na obi yɛfrɛ adwuma ɛba o ɔkyerɛ ahomakye ɔsan kɔ ɔbɛkɔ saa kɔsi mɛmrɛ da ne ne fia da na ɔnyɛ sika na ɔde atɔporɔtɔ a nipa sɛ magye afrɛ ne nsɛm ɔsɔfoɔ ɔnya
sika edi ye bibibia edi mo obi so onfa nye bibi mana ni nipa no aye no bukata obu afa na so wafa me frem tie so for mo kra de omanya omakofi arada ena o te dem so onya adwuma ena se ne ma na men se ne ma ena your friends say if ma se ni sika ba ofo no so check mame sister new from London ena de omo hu se amanfo ahu na ya ti omo hello ka sa so ya ba ko oh chese nipa ye na adwene se obi onye twuma na emmom obi hwe adwuma no obefa akatua onim na akatua no gu ahodo bebre obi akatua nyame de ma no ye owuo obi akatua no ye yade wase na yade me de go Misraim fo so no me mfa yade na mi ngum Israel fo so na Nyankopon men yale safo mene modia ben yare safo hallelujah Amen. Enti Romans chapter 6 no verse 23 no and no a key tesa bosumi yede nante die na oka o se na bone akatua ni owuo na Onyankopon doma chede no ene da nkwa ewo Awurade Jesus Christ. I say for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Hallelujah. Amen. And na me no kan nipa bi oye bone a osofo omonya omobone so akatua. Yes. Enti wo hwa yen awutie ya nwumre na wo so wudi bone bi a fa hye utimu se akatua ne de obenya. Yemie ye twere nsem no ko Acts chapter 5 verse 1 to 7 enti otumfo Nyankopon asem. Osina obarima bi a ne din de Anania ne yere Safiru kotone 11 verse 1 to 11 po yemfa nko na yentie kotone asase bi na woyi atrede no bi sie ye a ne yere no nsunim na ode ofa bi bre asomafo no na Petro kan se Anania ade enti na Satan ahye wakoma ma se bedi atoro kire honhon konkron na woyi asase no tiri ade bi asie ewo ho no na enya wo dia na wotone ye no nso eniwa wonsem adenti na wafa saa adwini enye nipa na wadi atoro akere won na eye Nyankopon na Anania te nsem yi no ohwe ase wuye na ehu kase ba wana wote yenum ni nyina so na mrantia no sore chekere no na ode ni firi adi kosie no na ba se ebeye na ohwere miensa akiri no na ire na onim de asie no baamu na Petro busa no se moton asase no je sa ana ka kire mi na wo se ane Sara na Petro ka kire no se ade na maye anokro se mo beso Awurade hon konkono ahwe hwe wana okosi ewukunu no 90 aboboa no na obeso won so afiri adi na amurumu ho a ohwe ase wuye na mrantia no ba ebehu se wawuo no woso no firi adi kosie nukunu ne nchen na ehu kese ka asafo no nyina ene wona oti yenum nyina amen Amen. hallelujah Amen. ene enwumre awie anadwi ahomachen bebe bia oti meni firi biar osofo obi a ono koton na saase o se ode beboa Onyankopon adwuma ma adwuma na akoso Yes. na oyi sika no bi na asomafo Peter bisa ne se wasase na okasa okwa akoton aba no ni nyina ni wasi ni nyina ni na Onyankopon hon krokroti me kum se nipa onu asase o onu ani sika o ne ye wi nyame esika ye fom nyame esika ye ti nyame asode demo na ye kwan ya ye befa so ase ajapade siketi na yakwa asore ye betima adwane afri na yire so baaye no bisa na yire se oba na oni wukuru san asase na moton sen o say
ɛna yɛtɔn no sɛdeɛ me wura ɛseɛ na pɛpɛɛpɛ ɔse wɔn anammɔ na esisi fam ɔmo a mo so a wokuru firi akɔsie no ɔmo anammɔ ɛna bobɔ hɔ adɛnti na wo ne wo kunu moayɛ anokorɔ sɛ moba bɛdi atorɔ akyerɛ ho kronkron na wɔn a ɔso a wokuru kɔsie wɔn no anamoni wo nso so obeti okunu na amonum hola na nyame ekum Safaria sɛ no kum Ananias ɔsɔfo ɛnɛ sɛ nipa ni bi wu asɔre dan mu ɛnɛ ɛbɛka sɛ sɔfo no ɔnya hye ɛna wayɛ hwɛ ha ma nipa na ewu ebi nipa no tie nyame asafo mu no atoro kɛtrɛma ɛna ɔdie wɔ nyame fie ɔyɛ nneɛma ɛnsɛm fata nti ɔhyia ne wuo ne na manne a yɛse nti ɔwuo no nti odiifoɔ no ɛhu ɔsɔfoɔ no ɛhu na ɔsɔfoɔ na yɛ new churches foɔ no deɛ ɔma hu na mane mekyia new churches no asɔfoɔ nyinaa ne adiifoɔ memamwadwo na ɔkɔ tete nsɔre no deɛ ɔsɔfoɔ wu a no wawuo obi amfa ho wu a no wawu na new churches ne deɛ sɛ nipa mpo ne phone so ɔyɛ bɔne bi na wawu no ne yɛde sobɔ no bɔ ɔsɔfoɔ sɛ ɔsɔfoɔ ntimi na asɔfoɔ yɛkuta nkwa anaa onipa baako pɛ na ɔyɛ nkwa wura ɔne ne Abraham ne Isaac ne Jacob nya ho pɔ nipa bie ni hɔ a obetimi ama wo nkɔ nti ɛnɛ wa wo hwɛ me a wo tie me mɛse ntura yɛdie ɛwɔ nyame asafo mu ɔyɛ madamfo ɔyɛ me kunu ɔyɛ me nua mene no ɛwɔ makuo mu mene no ɛwɔ mamakuo no mu mene no na ɛwɔ ɛyɛ frɛ sɛ nyɔntuo kuo no mu deɛ ɔyɛ ne nyɛ obi ka na yɛtwa ntorɔ kontompo ɛne nokorɛ sɛ kɔyɛ nipa no de fa so bɔne ne atutupɛ ne ahonya ne sika ɔpɛ ne nti na ɔde ba asɔre no ɛdeɛ na Yesu kae ɔse Judas Iscariot no ɔka sɛ yɛnkɔtɔn ɛnwo no na yɛnkyɛ mfa ma ahiafoɔ no ɔboa onwene ahiafoɔ ho na nakoma mu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtɔn na sika no yɛde ama no na ɔde agu sika kora bɔtɔ no na wanya kwae ahwie bi ɛno nti na ɔka ɛnɛ kwan bɛɛ so na nipa ɛba asɔre ɔte asafo no mu ɔntua atoɔ obi nya yi a wɔnkɔ bi obi ware a onko bi anso no asento no pɛ ɔse nipa amegya no ɔno na ɔkasa na ɔbɛnya nipa so ɔmo wɔ asafo no mu a ɔmo bɔ abɔsoɔ ɛdi nipa na ɔyɛ bɔne wɔ nyame asɔre dan mu no ɔmo di n'akyi Bible sɛ mɛyɛ mfa nsapan ɛma nyankopɔn fi ɔsɔfo asafo bia wɔ ne hyehyɛeɛ yɛwɔ asafo a yɛtua taite yɛwɔ asafo a yɛtua welfare yɛ friends agye to me hɔ enti wode toɔ na bibi so to a na ɔso so yɛakɔfa wade ama na wo sɛ wontua wokyiri adoa nanso wodi adoa nkwan wokyiri kooko anso sɛ kooko na ba ne deɛ wobɛdi anso sɛ nipa yi asɛm to na ɔsɔfoɔ yɛwɔ nipa empo asɔfoɔ no mu bi asɔ no mpanyinfoɔ no mu bi deacons no mu bi wɔn a ka wɔn fa nsusu bɔn wɔn na abɔ abɔsoɔ ɛde ɛta akyire nipa no de odi dream odi suban ɔda na de wɔ nyame asafo no mu nyɛ na nipa nafa meeting bi abɛkɔ so bia na kodɛ na sese kura no nipa record nipa obi na ɔpɛ nyame asɔre kɔ soɔ no sɛ nipa no na yɛ record no me nipa time wɔ nyame fie enti wa wodi sɛ adwuma no nyinaa sɛ Ananias ne na yire kɔtwa ntorɔ ɔmo ntorɔ no mpo deɛ ɔse deɛ ɔmo amoka deɛ no mona honey sika no ma eyi bi nto hɔ yɛsɛ yɛde ne nyinaa kɔma asafo no a kɔmbɛdeɛ sɛ nyame sɛ sika no wɔ hɔ no ɛyɛ mo de ya enti monka sɛ sika no yɛtɔe no yɛnya mmiɛnsa yɛnya sere mmiɛnsa yɛyi sere baako ato hɔ yɛde sere mmienu aba sere baako no deɛ me ne me yere yɛsɛ so yɛde bɛhwɛ fie ka ho nkroko so mfrɔ ɛnɛ yɛmfa saa asɛm wei ɛntoto ɛnɛ kristofoɔ yɛ sɛ yɛsɛ wo nkronkro na ɛkum
Ananias ne ne yin Safaria saa wo krokro na eda so wonyame asafo no mu de a ene ye mu bebere ya wu etu wantuma na wu apop etu onku na fam obekun sunsum etu mu bebere wakun sunsum wakun adwuma wakun hyebere wakun anum onyam anhira wo de ba asase so nyame wakun no osofo yenka Proverbs chapter 6 verse 17 na yentie de o kan wa atoro ho What's Into Pakrana, verse 14. Okay, 14. I send a bay and nipa betiase. Na yakoka 17 na amount for tiase. Ose say. Ose akontonchi semwo na kumam. Opam ne trima pambone da. Takra wo jem na ohye. Enti mpofrim na ne seye beba. Obebubu na amunumu a ontumi nsa. Ade ensia na awrade tane. Ane ade enso na ye ne krachi wade. Eni atranton. Atro techrema. Osofuti. Atro de bay techrema. Ene wa wo hwemi a wo tie me. Ene atro koso wo nyame asafo. Ene kura de me se yenya wiasefo no kura nto. Na yenwura nyame asode dem. Yenwura asofo kuo mu, yenwura asofo mu, yenwura asode mpanyufo mu, yenwura makomu memakomu yotumu. Do ye bia nye. Aso ne namase o. E ba sa nyame be punish o. Na nyame punishment ni nyina ne se asofo ose obenu monsa. Aso wo mmoro obe frantoma. Aso wo nya wo hye. Ubedidi anso umme ose ube invest bebre anso kakre bi pe na ubenya adwuma no ube ye anso so sika sem na ye basa ose emi nyame ose mi hum odi mframa se abotu agu okay the book of Agar ewo na yensan hwe atoro na ye kan yensan hwe Isaiah chapter 49 verse 2 ENT verse 2 Ose say na oye mano se Isaiah 59 verse 2 59 verse 2 mo odifo Isaiah ngoma iti aduonum enkono jeje no wose na mmommuyo ene de mamo ne mo nyankopon tem atete na mo bone na akata nani afiri mo ho anti ontie ka verse 3 na ka na moja keka mo nsem mo na momuyo agumo nsate ahofin mo ano ekeka trosem mo ano keka de be atrosem enti obi hwe obi tie ena me de be bompa ya nyame ntie ena me frɛ nyame nye me so me ya akonkyira onso so atro no nya adie o tachire ma ro nkontom o kwatra ma de o kenyina o gitum se enya nokore asofo ni obi enu o twa ntoro unim said the okana I so bo no say nti osofo hwe se me be fu ana enti wo ye be fu unim so ye be fu aka kire me onya be fu wo unim se onya be fu wo ye be fu unim so ye be fu no kre o twa ntoro wo unim so twa ntoro untwa ntoro wo unim so twa ntoro enne futu semi ene ye di bra hwefo ne tie fo se ade ba ko a edi nyame manya eye bone nketenkete ose boduman kumano ene sai bobetu no ose more kadadan ene sai more kudu oni nyina ene mama ne papa osofa otie me nyame de wo ba asa o fi se nyame na wo som na kanu kura kodu owo mu na ose obembo kunimdie abotere nyame odemere ne na ye adwuma omre so ana aso ato do ma tafo no kwan ama oye di obetimi aye bia no peja na nsa asofo na nipa nyina hu se we ye nyame nsa wa maso ebisi wo Misrim he no obrefo ebre ofre ne tafo ayifo na komfo omo nyina ba ye nyame peja na nsa no o se we nye tumi we ye nyame na nkasa nsatia wa peja wasasa enne me kamfo brade yankopon ma o se ja etru die no se manya ntro na man twa ntro na kombe kume man twa ntro na nipa mmoa me enne atro na wudidie no won so akatua aba so nipa bi o twa nsem to no so enne obi timi twa ntro ma obi aware egu obi twa ntro to
obi ono wa bi adwuma wo nya bi die no wo twa ntro to nipa no so na say nipa no de na ope wo ono mpo anya sika bi adwuma ma wo anyae o twa ntro ato no so obi hwe ne ma obi ye adwuma de hwe ne ma na nkura no twa ntro eto papa no so twa ntro to mama no so na office obefa ho adi o twa ntro e wo de twitwaje wadanfo o de twitwaje ukunu o de twitwaje aje woyere Scananians yire no twa kan no kora kan kurunko na bewuo ko no de ko onwu da osofo ena Cananians so kan no kora ena na yire betwa ntora Cananians so anya ne kwanshawu eno owuo no so ye mienu ye wo honhom wuo ana ye wa honam wuo na wuo na eden pa ya pa na ye honhom wuo no ana friend as wuo no o te ho o hyebere ewu wanu monyam ewu wadwuma ewu wo ye bibibia na asai ana nyame hira onyo kese sa wo se wo mre eti sida awa enne so ye bebo mpaye kakra na monya munsio na mo documents ready na ye wi aye bebo asema abai obu wa wo hwe me awutim udi mu fo obi susu ni mu fo ntia mpapo no ye mie no ka se awrade ena nwumre wasema ba mi di ase no mu fo makodi nipa bi achi makodi mikura achi makodi menamfofo achi sikasemunti enim penti awrade ma twantro ena nwumre fame bone cheme Kristo moja hwegu Calvary Kristo moja hwegu Calvary awrade wasema mini asem no mfo mesawa awrade sema me wie kodro ho so manto sa abone no sa abone ketenkete any phone so tro WhatsApp so tro TikTok so tro no awrade ho me mabo empire ball be one so be one pray. Vampire our Facebook, vampire our TikTok, wow, who's your vampire, some vampire sell latte, some vampire sell latte, some vampire sell latte, some vampire sell latte, some Chima, so by grandson, you are no papa. Baby, I will say, baby, I will say, so you are no papa. Elizabeth Mary Anita Wafo Marilyn Ayeyi Ruta Samoa Juliet Mensa Nana Jesuwa Vampire Elizabeth Mary Vampire Gladys Orchard Vampire Ruta Samoa Vampire in the name of Jesus Christ. Nyankopon shrawupi. Amen. Say ena obompae prayer number 2. Also for ye wonyame ma almost so daye basabasa. Aya metai kire daye mu e wo kasa fidie so say wo daye bi wo ho so a e de yade na e de bre wo
ɛde akyirisadeɛ na ɛbrɛ wɔ ɛde owó na ɛbrɛ wɔ ɛde amaninya na ɛbrɛ wɔ ɛna daeɛ bi so wɔ ha ɔso a ɛde mpagya na ɛbrɛ wɔ ti daeɛ pɛɛ na waso no na wɔtwe mu sɛ yɛ daeɛ bɔne a wɔntwitwa mu a ɛde nsusuanso bɔne bɛbrɛ wɔ ka sɛ awurade na wɔtwe daeɛ bɔne bi a maso so deɛ me kunu aso me yere aso me ma aso deɛ me ama so ɛde nsusuanso bɔne ɛbɛbrɛ me ɛbɛbrɛ abusua no yɛde yesu den no yɛde twa daeɛ no mu yɛsan daeɛ no wɔ yesu den mu we break out in the evil dreams we break out open your mouth and break it out break it out in the evil dreams break it out Mary Bombay Mary Biwana Bombay Free Bombay Osa Bombay King Solomon Bombay Nantachi US Bombay Nantachi US Bombay Sugin Yameso Bombay Rahel Bombay Rahel Bombay Boache Bombay Boache Bombay Bombay Helena Bombay Akwesi Bombay Bombay Dorothy Bombay Ejay Bombay Miliku Bombay Miliku Bombay Sugin Yameso Oh, in the name of Jesus, shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Prayer number 3. Onyankopon so nim de hia onyina so gye se obisa no. Yes. Enti na no Bartimaeus. Otiamu se David ba home mobo. Home ni frɛ ni mobo. Ena wasɛm ne sɛn yare na edi wunya ɔma wade okura adwuma oyire adwuma wapɔmɔden watɔ bɔne bi mu wakwantu sɛm onkrata sɛm o adwuma police form sɛ watɔ bi yɛmfrɛ wo o ne deɛ keka fire service ne deɛ keka ho deɛ keka ho ye bompaye asre urade se urade wo so akoma so ade ni okodwa otowa ye nto okotena wa na de asa otofo egu kemu gas school kemu oba na ayeka uwo bi man so obi kuro so o credit hours na ayeka krabi appointment bia na nioma ye bisi basa ka se urade so me na wotwe akoma so ade ni urade kai me hia ba hia wade me chuma sem Mihia yaresa, mano, mejuma no, mikuru no, meyire no, minyamesum no, fear one no bompire. For your hand desire. Gawa koma so, bompire. Manyamento, let God hear your voice. Pray, bompire. Somba 103.3 Takurate Bompire Biwano Bompire Wamuchie Ewo Sumpata Kurate Bompire Sumpata Bompire Sumpata Bompire Sumpata Kumase Bompire Sumpata Jina Bompire Sumpata Brasa Bompire Biwano Sumpata Bompire Wamuchie Ewo Sumpata Facebook Bombay, I was super YouTube Bombay, I was TikTok Bombay,
Let God share your voice. In the name of Jesus, shout amen 3 times. Amen. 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 Well, baby, I will share now. O tie biara, and na ye bompa ye bi. Obo a o twen say ye yense no bibi. Yemfro o fon pa wa o sumu dia bompa. So bo ha ye o hia say ye sen no sika bi. O hia say ye email wa o gmail. O yi memo. O hia say ye send o bibi. And so ade na entime ma. O so 4% o te obi nka. On teneka obi wa na kan de kodie na say ade bi esi kwan Awurade yimfro ho. De akwansidie bia o kasa akwansidie bia ade bi aye Misrim, ade bia aye Misrim, ade bia aye Herod, ade bia aye Edom, Awurade yifru ho, say ya be one bompa, ade bia esi kwa people be opesa oteneka sike bia sasa ye seno ujime bi uyime opesa ya imelo ya kaso ya frobia. Yes, in the name of Jesus. Obi biara wa so phone mu me bompa say ade bi asese ye send on. Ipe bi asese o tenenka ye asese ye de email uyime mo ade bia ya kwansidie me bompa esa kwansidie ne free ho sika bia wo hia de esi kwan me bompa esa free ho ipe bia wa hye bo me bompa esa Awurade ma won tenenka ene dey ni na wotwe wo Jesu demoka amen sabre peja won show documents na ya bosom pai me jira nyame asem so. It was Psalm 107 verse 20. Awurade so suma na asem koyan wadwuma koyan senkyerene. Me hye Awurade asem tumi se mbowura nsuo na wapeja no. Nsuo no na ne Yesu moja. Enna ne ayare sensuo. Enna ne senkyerene nsuo. Odi nsuo ibeye biara. Onyame ema wa dance o documents na me fra dance go so me fra nyame favor go so wo Jesu demo na mabompa ka amen pa amen mo hwe screen no say your Facebook say your TV TikTok no nyina numbers na me ensa no nyina na go hon numbers nyina so esan your WhatsApp numbers o my higher ye be ade aka platform no na nyame asem e be nyina ye wie ye de nyina kogu ho ye ba life so a ye be aleto na wahu se yaba se da hia dem so e bia bebe chiro so a ofre ya obenyaye na ye sane out a wa opese ye no bompa me ne me team na mesna mo bobo mo amoti radio no na mesna ye mensa ofra ye sane out a ye no bompa e ye 0557 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 no metosu miro 0557 0557 30 90 80 0557 30 90 80 0553 53 89 0553 53 89 ya menchira upi se ene wo se wo mre de follow sidawa ochira nyame ya doma same time na ochira fiada eyempai bokese ewo sida worship center ope baby akobo mpaya o ochira tuanamo eno ne nura adanse ni bia ye bobo no TV ni so awutie bi eya ye bobo bi no nipa tuanamo bebo mpaye nipa bebo mpaye ewo mpaye bo fi ho na nyame dom no adanse enchi ochira anopan nonkron 9 AM anopa na mpaibo kese no na chance nyame nhyira na onye okese ena na dwumedu fi ho dem o che Awurade nsa nyame se ye beda na yenda ebeye ye de nyame ma o nam home ma ade papa enche ye have a good night bye bye.